Yenko Honorable Jase Honorable Mayintio. Ohina medase. Jase nso ye akonya kese pa ewo ahemfie a wo dwumadie nso edimu yie pa. Na nananom Jase nso opemso setu ankasa na ono nso eden hihye ne gu akwam ebo Jase no ema wo dibre ene sede wonhwe na oni won dwuma. Enti Jase no se wo hene ejamo a woni Jase na ejam se asema bafie na wo hene se bia wo bi bafie ni ade sa ejam na ye bejam wo hene bejam ni ade ni nyina no oni Jase na eye na ahemfie ntotoye niema ewa ahemfie ne ntotoye ene ade nyina so nananom Jase na ehwe omo no mo hwe eye ntotoye ni nyina se de medi kan ne se ohene eho ka ehon hihye nyina Jase na eye kransana ohene asoate nti saa nhihye ni nyina no nananom Jase na edi ho dwuma nti Jase no eye opemso a odi kan na eboye na wode saa nhihye we nyina no eka won ho se ohene etia ne nachi a Jase na ahemfie ho ntotoye ene ade wa akiri nyina no Jase na hwe eye ntotoye sabre ya yewura ni hai nananom Jase anase Jase fekuo no fekutire no na wo hwe ntotoye a ewo ohwe ne kora ne bran nananom ba esom Jase be hwe sa ntotoye ni nyina ahwe akiri ama yewura nti Jase de ne dwumadie so pa se yewura ewo ho so ahemfie die bibie fa bibia bi se ye bie wa ahemfie Jasefo na ehwe adan ajapade bibie wa ahemfie bia no a nananom de ye won ho se ehene anase nananom de di dwuma ema ahene esipisi de Jase na hwe ni nyina enti eduru ba bia na bibi ho techema na se ohene bisa obisa free Jase office wona nhihye ni nyina no ewo ne nsem enti nananom Jase de ondwumadie esopa nti ohene ba wadama mekaise ofa mekaise eye meba hofa mekaise mebeto na sama hene onya ba kwansane ba sama nantwi na oyade bi ma ne yefe yewura atia na gise de okoya na duro nwumre a bosfo nam fie ha be fa ha fa babia fa tiri ho nyina so ne fie wura bon ba hwe bibia se bibia wo mu bia no yewia osabu salai mu nyina na oyin kakra yenti na ma okai kakra ma dabi se Jase etumo ha chire se de yewura ye no sa pepepe na oye na sama hene bayi watu kakra ya na de kwa na sama hene bayi onu so sa omu anu afremu yewura ye nkwafo afrem na oye na we nka ye nim de ama Ibrahim kwa na ye ohene ba we nka ye nim munje da nkai enye obi na okai na kakra na me nkai obi a dwumadie na ye ka me nkai obi ofa dwumadie na me ka ofa maka obi ofa we nkai ye kakra nkai kakra ma fa bi emo amene o se Jase so dwumadie ba ko pass ye yi ohena won mo ne de ohena no ma no ansa so de akwachi ma ananan ma tan ko dwa nti Jase ye hu si yewura no mu dwumadie ne de so se fia ntutu ye bibia ye nyina no nananom Jase se ye kura beba fie ha Jasefo ye o masu transa kura na se bi yewura betia wate se o mu dwumadie ne de enya ade a edafom kura na hopa so na nananom wo o mu doso ne ntitemu wo ntitemu wo na so mu nyina kabom Jase ntitemu ye na sama hene ye pinanko ye ayide ho debo so ni nyina nananom mo nyina so be kabom Jase fekuo no nti enye asem keto akura ho no nso kane ane kon ho no akono nso ono da sa dane so do ohene hwes ohene didie na didie aduan ne bibia nso Jase ne hwese ohene didie wa akono bibi fufuru bia meka ho kan meka ho se wodan ma obia so onya aduane bia ya to nkyene bone ana say bibi fufuru bia beto de ense de tomu mu enti akono no nso wo yeso do wo ho a ohwese ohene didie ene ne num nyina se efia kon homabo a wo kan ho asem ni we nyina no Jase na ehwe odi jade na wo ka se aye ntoto ye nti du se obobo
nananom a ɛka ho no a wobɛhu sɛ dabehene nananom a ɛkeka ho no nyinaa no ɔhene daberɛ mu na ho siesie ne wei mu nyinaa no ne nyinaa kɔ bɛhyɛ Gyasi ase so ɔhwɛ sɛ ɔno ɛna fie no agyapadeɛ wɔ nyinaa ɔhwɛ so ɔfa kaa sɛ ɛyi ɔhene a ɔna de kɔkyerɛ ampa sɛ sɛbe ɔhene koraa nso yɛ agyapadeɛ a ɛfa to baabi ne apagya a ɛno nso nka Gyasi ɛna ɛhwɛ soɔ nti ɔhwɛ hu no sɛ nnipa a yɛde no aba no ɔna ɛkɔ na sɛ nananom busa mu amanneɛ koraa n'ahema aka kyerɛ ne sɛ wokɔ a na so yɛbusa nsɛnsɛm bi fa no ho a bitiri mu pɔ kakra meyi akyerɛ wo sɛ sɛnti a meyi no no bitiri mu pɔ a ne taa akyire no koraa bi nie nti wo nuanom nkasa atena akonnwa no nkasa na wɔn nte aseɛ sɛ ampa mayi deɛ ɔbɛboa wɔ man no ɛne yɛn totoyɛ nyinaa nti Gyasi adwuma no ɛnyɛ adwuma a ɛda fam firi sɛ efie hɔ no biribiara to agyegye mu kakra bi a ɔno ɛna ɛbɛbusa no